Bresosem nwoma etoso mienu tidunum. Na Nyankopɔn honhom ba Oded ba Azariah so. Na ofredi kohyia Asa. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Asa ne Yuda ne Benyamin nyinaa muntie me. Awurade ne mo te sɛdeɛ mo ne tie yi. Na sɛ mohwehwɛ no a, ɔbɛma mo ahu no. Na sɛ mugya no a, obegya mo. Na Israel na bebree wɔ hɔ a woni nokure Nyankopɔn, na woni wɔsɔfo a ɔkyerɛkyerɛ, na woni mmara. Na wɔn ahohiahia mu no, ɔsane baa Awurade Israel Nyankopɔn nkyɛn bɛhwehwɛ no, ɔma wɔhunu no. Na bere no mu no, na asomdwe ni wɔ mma deɛ wofradie ne de ɔba mu. Na sakasaka bebree ba nsase no sotefo nyinaa so. Na ɔbobɔɔ wɔn ho, ɔman no ɔman, ne kuro, na Onyankopɔn ma wɔani tane ahohiahia nyinaa mu. Na mo deɛ, monhyɛ mo ho den, na momma mo abasɛ mu nwo, na mo adwuma so wɔ akatua. Na Asa tee nsɛm yi ne odiyifo Azariah, Oded ba adiye no, ɔhyɛ ne ho den. Na oyi atantanneɛ no firi Yuda, ne Benyamin asase nyinaa so, ne nkura a ɔgyee no Efraim bepɔ so no mu. Na ɔyɔ Awurade afɔrebukyia a ɛwɔ Awurade ntronowa no anim no foforo. Na ɔboaa Yuda, ne Benyamin nyinaa ne ahɔho a wɔfiri Efraim, ne Manase, ne Simeon babɛka wɔn ho no ano hyiae. Na wohunu sɛ Awurade ne Nyankopɔn di n'akyire nti, nipa pii wai firi Israel ba ne fam. Na wɔboaa wɔn ano Yerusalem. Bosome a ɛtɔso mmiɛnsa no, Asa ahenni afe ɛtɔso 15 so. Na ɔde asade a wɔde baa no bi bɔ Awurade afɔdeɛ da no. Anantwie 700, ne nnwan 7,000. Na wɔkɔ apam no mu sɛ wɔde wɔn akoma nyinaa ne wɔn kra nyinaa bɛhwehwɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na obiara a ɔrenhwehwɛ Awurade Israel Nyankopɔn no, akuma o, ɔkɛse o, ɔbarima o, ɔbaa o, wonku no. Na wɔde ne kɛseɛ ne osebɔ, ne ntotorobɛnto ne mmɛn suae kyerɛ Awurade. Na Yuda nyinaa ne gye nsuaeɛ no ho, ɛfiri sɛ wɔn akoma nyinaa na wɔde suaeɛ. Na wɔn pɛ nyinaa so na wɔhwehwɛɛ no. Na ɔmaa wɔhunu no. Na Awurade maa wɔn ɔhome afa nyinaa hyiae. Na Maaka a ɔyɛ ɔhene Asa ne nanso, otu ne firi ɔhema adie so, ɛfiri sɛ ɔyɛ ohoni ma Asera. Na Asa twaa ne honi no, bubuu no gɔsɔgɔsɔ kɔhyee no Kidron subonhwa mu. Na sorɔnsorɔmmea no deɛ, wɔanyi amfiri Israel. Nanso Asa akoma dii mu, ne nna nyinaa mu. Na ɔde n'agya kronkronneɛ ne ɔno ara na kronkronneɛ baa Nyankopɔn fie. Dwetɛ, ne sika, ne nwenneɛ. Na akodie biara a amma de kosii Asa ahenni afe a ɛtɔ so 35 so.